na madam fu ye fe no Osofo ba Joyce ene be me jasei wo maji misika mfie mienseni se obema me ba adwuma sika ne ye 110 ma ya o ma ntimi anye misika nso a o mo fama me so a enso o ma mfa ma me metwa kwasa ya kwasa ba jasei kwala odum ne fon o mfa me ko okra amma nante ho a me ye me ho hwienye me ho mete ana me se ne me de ba bedamo na ma di misika ma me wa be fie nti ka wakoma to yem na eja send dey say what here pote eja send no ma Osofo ba ne enimu no aha nti me kura ba sa me ka yen so mfa me nkoni fie ne me kura mfa me nka ne yere ho me ye wamfa manko ofa nka ne yere ho sesen se waji misika fa misika me nti me ka me kotena ho na ne so abomako ho ma fi se me kuna wutu years ni o mo fa sika ne kura mame na nka me fa binye ye me bono ma kada on kwa da ya untimi nana oh they said that they made radio so on fa on kan na o bo kwa ma de dra na dwonso so no be di agro on pa mo ano de nkenka ho awusia ye misa ye maame se Osofo maame no wonim ne sen o ye Osofo maame wo kwan be so o spiritual mother no na se wone ne kwa asore a obo mpa ye ma on chekere wo na me ne kwa asore wa asore be wadaroma IPT me ne kwa asore wa IPT ho ne ma me hunu o da asore anu ana se mo friend Osofo maame me nim asore kra no da no eno ase ye friend Osofo maame aha ele me nim no enti menene be ya adamfo aha enti de ma wo nyina akobae no me baba ya wie school aha nanka ye to an so no se yema yempa adwuma manenye o wie school de ahin bia wadaroma SS okay yempa adwuma manenye ne se nyame alu no nya adwuma ya ono abeto an ho so okay na busa se adwuma be no ope ene wo se weda adwuma mo here prison for no ene bi no ope ene Osofo maame no so na de papa eye adwuma ho no mo mpanifo ni bia aha nti mi hu ni saa na me de to nanim se oba ne si we no ope nti wadaroma bia na onim mpanifo no ibi naja boa me ama me ba na akọ ene osi yu nti o ma aboso me ena madam fu ifle me se memla mi ko na se ja se no etene nchen ena mi bisa o mama ne no se yaba adwuma protocol adwuma bi aba o mu hia o fie na se ono ni fie Osofo ba ne fie okay hono mo na ye kohia yo enti na danfu bi na di aba enti oba bebo Osofo ba we ya ma na so no onim no na wa penipa enti papa ne ba ya na semini ana msiu meso me hwa na tifini ba bi edo no te se on site te se me kunu pepepe onyini enti na me se ontimi nim boni na me se ne se waka ne sa mate ana mkobo mi kuna mane ana se ne ye nyina ye nko ne ne nko hia enti e ba Osofo ba ne ho no ene ne nyina e be hia ye enti ene ne hia na se papa ya no so de papa yi kan de no kure ene ye se nwuma odi begu ho de na nya asem ketwa ene che se eja yebisa ebo no aba 60 million ko se be de na yenya ade no so se de wo si yenim se ye nokore ene akopa abosia ene che se yebetu eskan afa tu eska o hono ma ni aflo fa 20 million ba so na why afro me pa cho Osofo maame no no aflo mo se mo fa we ma so anya sa de saa no de tuetue sika na ne koduru 110 afei mhwa na nya ade a ebeboa na mse papa so kan se ade na omo ye no saa anya yi a omu de sika omu fie sika nida na because of mama say me ba no kra se ade no ko na ho mpa biem enti mu fa misika ma me bono because mami ho on fa me nko ajasa no so oya wase ajasa so de sika no koma wo ma bia fe no odwo ono odi sika no koma no e no odwo so de koma wo baba ko
ababa wa pa so no kwa na pla assembly woman wo what the same Sompa FM anomanye edi sikari nyina ho ne kodiye okay aha ena me se mo fa misika maame ene na sana tela fa me ko mo fie na me ko hu me ye amfa wankwa na sesi ampacho eyi wa he fa sesi asofo maame Joyce no wo he ayi sofo lai police station na chire ho no tie okay maame hwe se chief producer enya no ne na etwetwe nkoma se wonya no so adwuma a wadidi afa ho no na ye misa minister ampacho akwaba na asam ne se na city e watime ne kofo mienu we atwetwe nkomode na wunya free mo odaruma eja side ye ne twetwe nkomo ema oje pene se ene no nkone ye bekasa okay nanso ye pusu ne homa yenya no na ewura o friend Joyce ne de efrida ye maami be kan asem no ye mfre no ma ne phone on pekeda konso onfa okay ena ye maami wonim ba bi o ti ye maami ne ba oba ya obetonkra se ono de okura na kokko ne shinap ne ne kosu okwa kobodia ti se BBC akira mo bia emebisa na because ya ye di betimi bia se ye maami no ke ensa beka no na eja se so se ote enka ne phone no ne ye fra na ko ze wadum no okay ye tun sa fra ne se asem no se de etie bia no ebu ene ani de ama no omomodin ase obetimi ama yasante nka okay na ye maame nso yetimi ama ne saka ne sika obi nka se pudu onhye ehye nso so de a so yabusuafo no so te nka na ayi ya frani sen minister da yese yakoho yebeko nyame ya adomu a enu adwoada ne yakoho na yakwa akwa hu de etue mu nte na busuafo na yemfa maame ne nsi ase nom na